To bring ponya, and as I want me down in it. Now I buy, and I said to a baby, well, toss me in where Asanteman to ponya, and I am more. Agree. Yene ayaguri yene ayaguri frasa antikotoko na ba yu ayi uja sensu ne ma udiagu ampara titi obi ka titi obi kire ebuburo kosua ade be ye nsaida sede krobia asantekotoko aka to ho no aboa sansa wo hei ofa ade a wode kire ne sa yosuni ntino akohu akohia se yede asante akonya a ewo Finland ne kokyere akonya wura eye opemso Otumfuo Osei Tutu a wotoso mienu Asanteman wura ne sa yosuni ntino eye nana ogya sansuo Asantefuohene a wo Finland abusha panyini kwabere nyama ne Asantefo mpanimfo wo ma wo nananom ene wo nanan kanso anom edi anigie ahurusie ahosepe edi ebuo kese eto onsa afre atitire ni abrempon entietia ni atenten tuntum ni kokko abrane ni nkuma ase momfa mani monyam na momfa mani mudie musika ene mahoɔden emfa maboy ye pagya amamere ni amanie afiri Asanteman edi abekire ewo akwasikoko okuru eye Finland Osana bosumi ne de tosu dunkuno abo anwumere nonan ekona ye no wo mana himinti 13A edan a wato ne din music talo eye finish kasem ana music house eho na dwumadie nyina ekoso dwumadie bi ti sei ya na eho akohia ese etitire ene abrempon edu anim onyam ebetai eto empayinfo se de edano wan fanto ha efito ne sai ntino esan se Asanteman wowura na nakonya bia soso ye ne dia no na ehu hia se ewo se ye de anidie ede obuo ema de anidie ene obuo ene mudie ese no eno nti yato yensa afre ye ne ayewura na ekwa mentoma eya opemso Otumfuo Osei Tutu otoso mienu na sabi inyansan mu no wayi wono a ne ba eye wo hene ba kodwo afadoɔ Otumfuo Asantefuohene ese omre na yansi bibi nkyere no na ono so emfa emese no na achemfo kwame akowia kumase asafanyene otozo mienu na kwaku kunadu yi adom kuna hene na kwaku dua apianim abrankase nyame ani hene otozo mienu na opoku amponsa otoso mienu ohene ba Osei pipim omunyina de omani monyam ene onumdie ebetai dwumadie achi eno ensi ha nanom a wo Europe aya Asantefo ahemfo ene ahema a wo akwasikoko okurum wonso so de wani monyam ebetai dwumadie achi nanom ene didi soyi eye nana odipamu Osei kofo Netherlands nana amasewe nyaako Netherlands nana ampoma bedi akon otoso nyensa Otumfuo nkra wabanhene nana adwoa mprago asipim odikan eye Denmark Asantefuohene nana kwame na ansa sasreku eye Paris omanhene nana oforiwa amamfo ahwene apankasa eye Ghana ni Italy amamere ni amanie ekuyo no omohema omunyina de omani monyam eba beta dwumadi achi ene atitiro ni abrempon a ekeka ho eno nti Asanteman efo e wo Finland ene empanimfo ye mane ye nananom se momre na yemedua amamere ene amane esoso wo akwasikoko okurum na yentwere ye bere so sem eye osana bosome ne da
etoso edum kunu abo anwumere nanan eko na yemfa nto ho ma akirima yi na akirima a mebo yitiri so empanifo aka to ho se onipa ne yure fie ni kromuhini kiniye no woyera wo bedwa ase se de beye ne ye ma no anyira na obehunu Yesu eni Yesu ban da bi efiri eni ba bia ye kro no ya mamere ne ya amane no edimu ntintiman eni tibra na ye nyina ye nkamomwan na ye mpega na se eni munyam yisuso no wo ba betwe wudin e wa ase Asanteman enkoso Asanteman kroye Asanteman impuntu nkoa tule kaikile ye nyina ye mere na obi yishira